Very massive fortune and boa could be a where you come with my here. What say a conyaso na onye nipa ketwa ewo asante emantema asante abakwasem ne ka eni twi mu no ono ane emu se wa hye ne batakari kesi abatakari kesi enne yewura safo chinembo akudua ahye ye berima ho abakwasem ewo ho no mu a enye asem ketwa kra ebeka ya miri bi mu ye den de ma asante ene de nkyira ekon no ekobai se na ewo se berima chinembo akudua Odiniti ekwaje akyerema ukogina ko animu ehye batakari na okuna akode enso wonto na wohwema atamfo betwifa no so etimi aboa ma asante edi nkunim eno ena na di kopem adwoso ye manhene ena afi edumakase kese very much ne bo akodua na oka ho na eno na niyi sa amamre ne amane no edura nananom eye ne fefefe ye ne akosia okon edikosia owu na o ma kire senka owu ye nipa a na wo mu hia na ko mo ne be kwa akono nti afei eno ahye na taade na ye be pie na wafo na pakan se de hu ne kake fefefe sa pakan si wa obefo no fefefe na afei yate esi abonten na yakotire abetire afei ena se de mekan no wafo na pakan sorry Asanteman so na konimu aye den ne duru baabie no asante kwose dentra ase no na akase asante pepe kwan papa bi e befa so na asante ade ne ho ade afri dentra memu satem yewra intim jakari a woso ane man ebebo no feyi ase ane abo ntamu no eho asam e na meken afa durumre bi obi konfo anoche a ono na ne yonko pa ane Otumfuo osei tutu a wodi kan a ono wochechire Asanteman o se aman mumra mehwe munim nipa oyo men aman mu Mose oyewura Otumfuo osei tutu ane obi konfo anoche na duru ba bi Otumfuo osei tutu ayonko e friends obi konfo anoche ade to nanim se eko Asante ne dentra ekono se nkunu no betimi ayenkunimdi a de se yetu anamo bi se de esi wo Bible mu 1 Samuel etire ebako egichemu aduonu enwotwe na ebra kenso na one Philippanfo kokon na okon oba na no wo endo na oboss die mu egu hire na wakatense okokon na edimguase beba no kamia kwese anamontu na bi ana Asante tuye na we die ekoye ne gisam esanse obri konfo no chia na onimfom yie pa no etu anamobi eno ana maye na nadikopim edwoso afei edmakase kase wonum nyina yedo mu ginaye na wonum sorry abro obri konfo no cheka se ohia Asante ade hye baasa yewra edwoso ana afei yewra edmakase kase yewra edmakase kase yedwo no sa edwoso yedwo no sa abe ana edmakase kase esie nanim no so pagya ne nsa abrade ya wasi mu a enum no obri konfo no che ehye dudu a Asante srafa no wo kokon no wo mo sa dudu no bi wo mo de adware wo mo de abohoro wo mo anim a ede nkunimdie bebae afi berima kyenembu akodua a na oyekuma wu manhene saatam ne dia woye ne se otuni wusi ho ade ma Asante na eno obri konfa no kyehye ne se obekura kodie eyetuo asane batakari na wo de adi ekon nanim nanso ontuntuo onpusu no ho onkasa no oye obusu adota onso akrokere
na edom no aba na so otumi nye tu sa na mo ne dia ane na yewra edmakase kase a yesie na nimu so ne de ya wasi ne nsamo ne de agudro abuwo na asrafo de adware asef so adwoso di kopim a ye twa no ne adwo no se abe ato apete amemmoa afa ede akọ amanyina so no so ono so tumi ya ne de a ene ne nkunimdie beba eno na bem very much rebu akobia etu no usi wa ose batakare kese edi kun nanimu no okura fode enso wan tutuo na wan pusu no ho na edom chifa no so a wode nti ade atrema eho ana ekun na tire no no Asante di dantrafo so enkunimu enumu ana emma kumawuman enya abodi a ye fro no sabarima esansa anamo a yewura safo rebu akobia etu ya no na eye merima anamo enu to omde sa abodi no emma kumawuman a obi abebe bia no no sabia goto wabodi no eye berima Asanteman mu hanu de abodi e beka se eno ana abodi beka se e confirm na eye title eye said that e de makumawuman no eno ne berima ene ye mprempen eye berima safo trebu akobia ono ana oye kumawuman hini na no na me say say Nyansapo na nanom achetere dia ene ne wose sane no badwen ba paso na obesane nso dia ne Nyansapo ye ne achichiru aninti ene atwotworo a obuti mu popew no mu nimdi awa abakwasam ne ntiremu ene ne yomu wo mo ne ne obu betwa ahia na afa ye sane no badwen ba paso e dia mawo wei eye aho sade ye ka no enwum kura entete wo ne ye dia mawo no wo de nya abotre na afa di yachi na ye nwuram na afa no ye nomu suko ye mpagya nsam no famra ye na ne ani ye mfa ncham sade kumawuman abakwasam ebudro enne kase esi etia agentra e wo wiase nyina Asanteman mu de yentimi nka ye nya kumawuman bidini abusia panyo husu adio me sade onimi na kame ho na ye ntoa anamonti omusi emfa eni agro your friend say pemsan na Nyansapo bihwemu kakra ya ye no echirima se barima safo twebo akobia na se kumawuman ni bia piesi ya edi nanim anibra so ane awode so a so obi ye na ade se wode boni bi betwa na oto a ebepem no na asan ti di pemsan no na se kyeremu anu ye hu se barima fo na pakan yi mrantie didi animu a
obode ntoma e de ayo omo ho a e kire enibre a wonu ewu mu a e di etu monten so a ye kwe afei ya yate asimu a ye kwe de ese ye kwa akokrontie asa akotie akoye amamre ne amane bi esefata ansa na gato no memua ade ba ko a ye fe na edan so wan se ansa na do wura pro na nkasa mu yie pa no wonum kontonkora na so de ka no run about no eho ene aye berima tinebu akodua enkare regina ponim ewo koa no ema atamfu twifa no so ma asante bi ni honi fefe esie wo se ne bataka yekese ene na koche na etuokura na esie eho ena yedi yeni echimi said ye mohunu no dom na agitwi ene chada ye ko ho no
aye afei ena yedru so de me kan se mo hu oni ni se de si wo no berma ss form na otwa no ho amamre ni amani mu no se de mu hu se de oye na afei ena ye hu se obu pin ba bia oni ni si na oko Ko enim sabe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabum onim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsane ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro mantum ye fe ni din de seyin ni din do obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame